Was a dear, well, Baba fast and teach him the alcohol. Hey, we put on him and friend your prequa. Su ura, or put on him and friend your prequa, mamma say. And then to try to step on pentin and the transcajasual. Senator Asante, dear, but for said dear, put on him and friend your prequa to send you. Won't be Tibulukusu, come my henny treasure in Shahune. Was Asante in Shine or quack. Is sure by a boy. Nyansapo when in now Nyansapo son the badrimba. I reform a free chichini menche, Mamuna, Atnasim, Maquabadum, Nyansapo, Casamfuni, Nyansapo, no, I just saw the mamma say, Yes, son and badrimba, a quasso, and ne, Yasan Mabedi, a she be more few mountains, so, baby, I'm sure a dear free piano, said the Munimi Dumedino, a yamam ratism of some, abaquasum, any whom peninsum, and unti enna yetnasie. Na de nananum echeche ni nyansa kwaso no yensu san na badwemba kwaso ede mamo enne yasa ne mabedi ahiebium na yenya oba panyini bi e wa ha yene no ebebo enkomo na enkomo bonu beba ne ehu senti ene yene mo hia na yenkwan yenkoma na kwa ba wenya bra yene ni di nkomo o nyansapo kasamfonyini no so nanso bra wo de ebre di kan ya wo behwe no nti na hu behia yeme na kwa ba ne ebisa ne din na afi ya to so na ede amam meda ase subscribe share na like na fo adwenche fa to ase fa mame ewo mame wadaroma ye mo akwa baba Nyansapo kasamfonyini so ya era me pa cho na umpom ti sei oduma kuma daroma mpam cho na mso yenso ye ho ye pa obi bisa wo se fa bia eni tete aduasa ana esima baako fa botofua ka wo ho asem a mame obeka se wo ne hwan ya mene abna usu a mi free atwuma mansin balokase na mi di mi dwuma wo amamle fie cultural center eho ena mi di mi dwuma mi kire se me ye madwuma okay atiefo eno anu abodo tofua no wo ye na dwuma wo amamle fie dia na ye nwom kro na sa nyina ka ho wo kire onimye sanso enimto ena afeye besi ni twam nso a eno nso wadi mutintimman ewo mu pa nti se nipa yi ene ne ebebo nkomo ne nkomo bono wonim se wura nwom kro no mu a ye wode esebe ye bo na yi ase eno ne naano ye ne bedi hu nkomo no ene ye wode ye no se obi topono so obi ware ene gisem bi ni ade eno nso ye ne wase eno ne ye pese wura no ne hu nsonso ya eda entemo na otototo bi de ye nte ase no na ye de apem no na afi wakire mu na wode ama ye ne hu sene esi etie wonti wadaroma se wate ase de ama me saade a ene na ka me ho na ye nkɔ hye adwuma na ase ewo ho maame wadaroma sa akwanya da ho yebetimi no ahye nkombo na ase ene wo wa makwan die yensra asase ya yensra otwedi ampon se de mo nam dwom kroso no na mo de sre ansa na mo ahye mdwumadi ase no yensre ewo nwom krokwa mu na afi yenhye adwumadi na ase miwura me do ase bru ane yegunso ensanie na ne nyami yegunso enso asase ya yegunso ensanie ane yegunso ensanie na ne nyami yegunso enso asase ya yegunso ensanie atnasio pe osubnantwe edue ensanio atnasio pe eduanafo nsamanfo ensanio atnasio pe ekwanafo nsamanfo ensanio atnasio pe asunafo nsamanfo ensanio atnasio pe ae odinsie yasremu jinabile odinsie yasremu jinabile ae odinsie yasremu tunabia ae odinsie yasremu tunabia ae odinsie yasremu jinabia nananu yasremu jinabile ae yasremu tunabia yasremu nkoso ae odinsie jumadi aye die odinsie nwenkunim mayenio odinsie nese ekwemo bie di amaya na adenti na ya moto nwom samo bese jumadi bia se ye yi o se ya puntu o se bibia no mihu se mota ato nwom bi sei ansa na mahya ase botaye etache ni sei miwura me do ase botaye etache kire ni sei
ye tuo ya menu mienu ye gina he ye ne ye ho esuo bi tene kobo esuo bi mu sana ano adwo esese ye de ani die me de ani die ese no yesre ekwan empo ye afie mu kura yetie menyi ni se wo kɔ baabi no maame no party a o sole ya wo kɔ suku kura no a obeka se papa na ase maame me kɔ aba o enti ye permission sese o de ani die esre na ekwan mu da ho na de to aso odwumadi apese odi ai nananom wo mu de ye hyirawo ye hyira ade a wo ye ne so na ye se nananom nimdie mu ene nwom kromo ankasa mo hihye mu nimdie mu no ena mo se baabi amu bedi agro no se bi ewura te wo se wo sransa na watia no so na afei wase otwedi ampon na afei de ekwemu ada ho tie se de ekwemu ada ho amaye ne bo ekwemu ada ho fi se ye kire osoro hene ensa ne yema nensa sase ya ne yeden yema nensa okay piao ene na medase pa enti no ya hyase ya no se de ekwemu bia ma nananom asere ekwan die na anwum bi nene na mitirimu anka me hwa se betimi ese eya mo to a ese we nkofre we nuamra we mfre ni nuamra ye begoro minim se wonhunwum na Amerika na we akofre ni nua we akofre ni nua ye ba begoro oh anwum bi te se ye goro da anase womla mi enguro womla mi enguro usu adi enwe womla o nana usu akofa wonua ba kun mi hwenwo aye we du enu woni wonua ba kun akorokoro wa womla o edue buwe womla o Oma mi enguro womla mi enguro edueni womla o na kofa wonua ba kun mi hwenwo aye nana boachi woni edueni akrokro wa womla o edue buwe o se eduemi akofa ni nua de yin krokro wa anase atia wadane ba na kofa na aba wo ye krokro wa no akofa unua tenten se omra me nyina yemum ni enworo oti na chese we no odwumtuni no ena eka kire eduomi se wonfa ni nua krokro wa no mra ne enworo na asese o se utie asem no se omra me no mafra o se bra me enworo owusu adueni womra o ana ewusu akofa wonua baako okofa unua o me se bra me enworo na akofa unua ne baahe me hwe no anhwe se wo onua tenten bi onua boache atenten atia ya aka so kana tenten a enye atia okay usu adueni atia ya enti sanwum we yetimi to na yi ase nso ka ho ana yes bebia sa we yetimi to no bebia okay yenhwe se obi ware siesie ya enum bebi sa ene yetimi to no aware na se aye woni ma wade woni o adueni ma wade woni o usu eni ma wade ni o yenya daje krokro ye ho yeni o yeni ma wade yeni o eni ma wade yeni o abna usu eni ma wade woni o wonya daje krokro wokunu woni o na asantwe siano wa wodo me dono esiano wa wodo me dono odo ye wa na me se me dono no wu awianu ezo ye ru me se me dono na asmatu ni siano wa wodo me dono esiano wa obeba me dabeni siano wa obeba me dabeni odo ye wa na me se me dono na me twanu odo ye wa na me se me dono na me frenu siano wa obeba dabeni hiao na chese we no awarefo no adwumadi ne koso no ena ye to saa anwum we seye mame misa we eya na mo boa pa anase mo hyeda ena mo tro nwum no wankasa misa mo ba ye mo tro nwum ni bi o se adwumadi ase adwum wo iguso
migusu a me na ni titiri pa de o se sadwom e ma ye to un se ye nanan medicanfo de me na na afia basanom ne ma me ye adusan ma mponkontonchi kontre nyom kro chese adadafo fa de ya adwenenom nyina wo mu ana edidi wo mu na so ne we papa bi wo ho so a na nasafo kantanka na wa mamle fie a okọ na ho megiem ono susu esaidwom e kai bla ne ye wo bonwire hima agro ji nyame nwom kro ono an esaidwom e mayen ene ye be ya kansi o ye be den o twro dwom mayen ye banso a ene enkunim difo a wo mu ye de ye ne obi ampre ayi first no e be ji sesia se obi pese otwro enwom kro ni bia se ojan wo otwro bia etimi ff edi nasei bosume sei afesei donhwede sei si masei ansa na ebia wo betimi atwro nwom ba kwa watimi atwro ye wo adwum bi wo ho emu ha ene ogina ha wo betimi kura sesia bi ene wo adwum bi wo so to bo ase eje mere na unya nsam no emu odu no de se wo ye nwomafo opem so ho de hihye mu so na ayekama na ayekama aya na ye de enim se de ye abefo ene nwom abebebe yi na ye co studio ye hihye mfidie ni ade mo de nsa na ti anasa mo de ja mo tena park yi sukura ye je na mo hyehye mo ntwene a ye de afidie agina ho ne yetwa no ano no anasa mo so mo de na net sei ye de na ewie a ye ko ba bia studio ho ni akoto ni nyina nti bile semu no nya boafo a eja waso asene watimi de aba abontene waye hu video nyina wunya aboafo a na da ho saa de anatie no na se mo so mo wo studio ni bi wa hanom a mu ko na wo nwom a wokoto enye se bia mo tena abontene bi na ntwene de dem ni ade a mo so mo enye saa se de osi pese eye no enye saa na anse ye nwoma ya to din se dwom kro eye dwom kro me sem saa dwom na se baba ntena obi nso beto na ni nyina akoye dwom kro tie nyina ye to dwom kro enu ntina na aye dwom to bibi ti se memfa ka kire badu edu sipoku ye papa nyame mfa ne kransie ye na yere kire ne ho kani ka kire badu nyame akwan nim kro wo hihye adwom bi se enanom nya biribi ejanom nya biribi enye biribi na nso ebiribi enya hwe na nso na asemara nko obi wo ho anani gyenegyene yade ni nani so enso ohu ade a wonhwe obi otesa nso hwe ade a wonhunu ni nyina ne fra adwendwene wuhia manifo na nani tawanim enso wanhu anchia wa ema na nyu ahomete ema na nyu onwanwa ani kosua de etu ya hokwa o adwen ne de hwe ade adwen aye ni adaje no entimi hu ade entumi nkai asem asetena ba na sene yaliwuo me betena ma dwendwena fa me no mum e ka sa de ha mekro fidie hwan ko ni nchiro so se wuti adwum we mu ensam na o se adwene na hwe ade ani kosua de etu ya hokwa and ampa se arefo amohwe etoda bon se wote wo obitimi ka se entimi twam wo ahume na wadwene ni ho enti wo hu se wani ni hwe but adnam se adwene ni ho ni enti no wanim se wo hia no kra no wo edu tam bi kra hu se wo hia ni pass message so ento se wuni no hu ba bi ofa akire no wani aba ho so se asa na me ka asa na me hia ni pass message enti wono no so kwa wadwene na adwen foforo wo hu mi watwam asona na adwene ni ho enkomo edika ya yetwe yi no mu wo kan se wo tere enwom kro no nasa eni ade ema wo se nkwada nyina ne obi a wo sa opani bia no utumi kire saa ena etie saa na tie enti se obi nso pese osua enwom kro na nkasa ne tom ko a utumi kire ne mi obi kura na oton ne ma wo kejeti azu ne mu hono me koto ade wo ne ho ana o ka chen sister me hu wa yi wo sam mo bo agoro o ta hu ya yi ase na nani je ho ti o pese obedwon yen enam se ya de ne de ya ban de anse culture center de ya de ne ya ban de nti yen nyi ni pasa na mmom
bibisa so onim nwom ne to so onim nwom to nti me yamadwen se ne omra na me nkyira no nti wa onya kwan anu waba na me de na fam kakra asesem de na ma nwom kro ne adoaku a wone wo mu edi dwuma nti so wo pepa na wo kwan nya ne se wo besua nko ade a ekwan bi a mefa so a me kire wo na me de wa hye obi nso ensa se ye dani akoba wo kakra wa ade be boa betoto eniema ketenkete ahwefie de eno so na chese nipa no kra wo ba na wo kire na yesa wo kire ni wi a wo gya ne kwa wo be sa aboa ma wanya ekuo bi akodwon a anya hwe obenya taku ne sempuo bi wow phone number no to dwama me ne mento aso me number no ye 0244 588 357 0244 588 357 abena usua wo kasa no ansa na ye ba ha no wo ka mampon kontonchi na aka ya na mampon kontonchi ebo yin akuma na no mampon kontonchi ebo yin akuma na no aye bia fo na amani ampon na ne wadawo ma saa nwumwe no yetimi to no aware ase anigi bia ne baabi a enye eyi ase ana na se we de yetimi to na eyi ase to ne baabi a kire se kire nipa no su a woye baabi kire baabi a wo firi okay ene yetoma me saa nwum yo esu etwa kwan wo kwan etwa esuo opanyine ne hwan esu etwa kwan wo kwan etwa esuo opanyine ne hwan ye bo kwan no koto esuo no ye bo kwan no koto esuo no esuo ni frititio esuo ni frititio odomankoma mampon kontonchi obu ohia kuma na nane yen mampon kontonchi obu ohia kuma na nane yen amani ampon nane yedi akonbo agi etata mampon kontonchi fremu abubonua yeti anyo kotoko ye wieku pasa we no asa mutu we wi a ya no mo saa de bibi soso bim ana anwum ndi gina ho se bibi soso se we no eye aho ana we ya aho enti mutu wi anwum be bim na mutimi de to aso adwum bia utimi de ye wadwum bi wo a wo boso a e wo na nwum aho bi wo a wo ba e wo na nwum esiso okay enti we ya wotu ye aho we no de ai ni bi na betimi de ato aso amana siso kama we metimi de odede ekwiamwe odede muntie na ekwiamwe odede ekwiamwa na odede kromponi odede ekwiamwa na odede krompon ejana nsi akwa brochire na wama na so akofuna mu ekronto na ba kunya ye dede ekwiamwa odede muntie na ekwiamwe odede ekwiamwa na odede kromponi odede kuyamwa na odede krompon ejana nsi akwa brochire na wama na so akofuna mu ekronto na ba kunya ye odede muntie misu nam kosia na nei ae na yo na misuma debio ne ma ne menyanio ye misu nam kosia na nei kotokwa ine na yo na misuma debi miwra ne ma ne menyanio ye wura tena banguma so apremo so a won sole ya wo ye den sole tisa nana na ya okay ene wawura ye wura hɔ idie ene ne ye wura hɔ anesa nananom badawroma yesremu ye wura maso ye kakra yenhwɛ ne ne nansi okrawie no obrawie nwoma so no otisikadwa kofi so Asante menwura osimpeti mprimprim ɔno a ɔtese aboa bresiam korea wutu a ne nsam mujebum na no membi se wɔsene na wɔsene ne ntakare hunu oba akwasi de ye anigye de kai nananom wo moma ye bia ma Asante man ne abo ma baso ya amamre ne amane okese na apie a wo beyi nti nwum be sa na ebetumi de ama yewura abra wo bedwa boyase yewura pie na sa wo ba ebia na obi wo na wo hu nipa kora fi se ahimfuni bi wo no mkora na mo da mokọ ade yase mu hu ohini bi wo no ma wo pie kora no be ya na nkrofo nim se otumfo no amu na eba no enti sa ya dwum we die eya dan ni anda obi ani ho no mebefiri na no da na ho na eba itia do pre wan na eba itia ado epre itia ado epre
na chere say etia no na do na epre no krotia anse so wahene bi fiti no oba e fa nse wo fiti krotia aha no na ye di dwuma no nso bo nso wapie ha na atuo ene chese ye ntahra inom ne chem ne ade ne chese ho abunyam se ya na ho no obi bebi sase ei no wahin kase be na ebe ho na eba etia ho woro so wura anase etia do keka ekeka anase etia do pre o etia do pre anase etia do keka anase etia do woro so obi a kire mu se bia Asante hene na eba kotokwa hene na se tutu abebi o wona eba so tinema yesa adwumi se ana wa na ebe yo etia do pre ana wa na eba o etia do pre ana wo ba o na se tutu kuku odufo na eba wono ya ade eye no King Solomon no na ebe etia do pre na wa na eba o etia do pre na wa na eba o etia do pre ana wo ba o na se tutu kuku odufo na eba wono ya ade eye otoko hene no na eba o etia do pre. Okay na ke se wopem so na eyi ni ti a wo bayi se die etire ho no ka bomo bia se obi akwhwe de wo ba no asan wo no wana mo wana mpabu aso no di ade na ne bra be du ade na se tutu anonsa wa chelebna duosia na ne ho ofe o na o se tutu wana mpabu aso no di ade ago mama kwen na se we de ye bi ago mo so no oba ya fe no obi betwintwa na kwen kura na eba wow abusafo yeguso enwum a so far yabobo a yetutuo ni nyina no eye de ebia yetimi to no enigi bia ene ase mbacho wo sa nwi mienu ya wobo ye a wo se wopimso de ye se meme na media agura ye betimi ato ama me ana ya na nwum bi wo ho a ye nto no saa akwa onse wo hye nipa no said the nayi fans ka fro se me kasa ne bobre ne said wo sitie no na wa hwe ne so ese nya nwum bia ne to de mu obia okay abusafo yeguso say ohene ndwum we yensa ne kwa na se tutu yensa ne kwa osuo ba ya boado osibreketo osibantma krotie yensa hune na se tutu yensa ne kwa Nsio ba ya boda tibulu kusu okumma hini twadwura ensa hune wasante hine yensa no kwa nsio ba ya boda yensa na so kwa abujafo ya maame a woti sinitwa ase no onim sinitwa no wo nwum kromu eto nwum kro enim asa eno abena oni eguso ya ne ebo nwumi na yenwura acting no mu kakra na yensante ni emfama mesinza se edi ni nyina frafra na ye de aye amana ye fe e wo honom a enye asem ketwa ya santo asini no sin ba ku bi amani sa age ho ebra nananom na wo matwa ahia na kwasi kokko de cheta ne tie na wo ba begina honom na ye ne aye Ghana ni wo ye mfantini odi na chi baaye na wo bebo na ma ne ese an wo pesikadwa no na wo de akono no action na uteki ne hono no eho ena memeni akwasi buroni abedure yi ti me bebo mama ne na me pesese de wusi ye ne hono no keka ne ma bo mu keka ahemfuni tiri bo mu no wuwura sa mudu no mu ede ema me enti medi akwasi buroni na chi na me ba a me bebo mama ne na ansa na no we de ye ya agro ne ade anyum nenso ye ni bre na aba ti mama ni bre anyum baako na me mfa mama ne na afi fa acting ne to aso ma me Mediamia o mehuna mani o Mediamia o chuwa ne brabe jimie Osre dia drama tente hura bonefe Kobri konfu odua body osahini wo twane wa Osahini ne brabe jimie da mi wo Memia o bo Mediamia o bo ye jansan ne china wakro Bafo jansan ne china wakro ana no suma bluku dade akun wonye wo ku ba tan janama eja ma mani abrepa memia o
boy medie mia o boy wo wonye o se wo wonye ananum suma buruku dade akun wo wonye wo kun ba tejan badan ko be jina ma mi yede ni me mia o ai boy medie mia o boy Piao. Arafo na eno wasem na kwase broni ka abrofo wieye. To ka abrofo wieye na ye nua mfantini ni chiremu e de che nananom senti akwase broni abeto nananom Asante mem hanom ene ade nti mbebo mama ne na oba Yaa Asantewaa watoa so na ode amame. Ana wadabroma sede me kan ye bredi kan ye no wo de nnehia nti me kawie a na afi no wode na toa so na wofro ede amame. Nananom akwasi kokko mo kanyi de egwa na obi konfa no chi oje ye no ze ma hon no opede ne nsaka de megwa no na oze koni nchi hey ochia prako dablo na nisu biri no enye sa na nti na ya wose de en wo ba be fa Asante sunsun de akọ hey wo puto ni man frani aprekwa su ura oputo ni man frani aprekwa no ma me se anya ne totra te se pampentene na de trans ka dwaso senesa Asante ade ba fosa de akọ puto ni man frani aprekwa te se ni ura won tobi na nanom na afa ne hata na sa wo ne ekoyie ejamo mi anka na sabi akwasi kokko aka kwasi asam ni frani ma asam asase ani ni si antema ade hata kuma se bontene so yase amu obi ahwe bi choboy wakraya mewu afia ade na mi huni daya na mi hunu na asa ni se ade hunu nananom aden ni bosamo sen aden ma yesa de ahwehwe onyina gumso aden ma ade de madam fo mo ne bokosu atafra ni hu enti bu gina kwanta kro wayi anim atomo mansam de age nkyene samuti we mo frem ho sam o mema shiaka menyimi ni fi menyimi ni emansama na di kopim twene bo akwadua asenso kofo anum de wo mkra ade je Asante mense on ebi na mudie nananom sene musima da ne maade a ene ye nyina ye pe wo bia ntena fie ntwi momome ye nyina de wede be bo wede so na wo akwasi broni akwasi kokko ba ma kire ne be mu woni so abiri wo atowre ntam na ebe to wo wow nana Yaa Asantewaa a odi akotene ewo Asante yabakwasem ene ne twiremu a ye ka Abibirem nyina ene wiase nyina ema edi akotene ekokon eboa ye je wonom man edisi wonom a wuntumi nka abakwasem na obepie mu Abibirem hanom a ommo nana Yaa Asantewaa ne din ewumu sini a wo mu twa ye kuma wuduo a ne ye friend say Yaa Asantewaa no minua be ye friend say abene ono ena Yaa Asantewaa ne de no ogina mu na oyoye eno fa bi ena watete no se mo pa hu aba bi akwase kokko efiri emfimfi mantam na obeduruye ewa Asante mantam na ode abra na nanom ewa Asante mantam twen no wo menhia emfi na ode beto wo manim se o pesikadwa no ede akono no de course wo ho ena ye maami wada na didi ache maame na acting na nkasa no wonso no na no ka wudwumadi hu dada na se no de kuro bi din betom acting no meka ne se firi mi papam firi se mi papa na wo ye yikyire okay obia na wo ba culture center mamle fie ha sabla no chikrom na ye wo concert group ye from anochi krom concert party mi papa ne bobo chaade dodo no friend masayere anasa antenkwan osan ye comedian nti ade no de ewuoni mu acting ne de mi papa o act nti no ena me fai fefre me papem dwumadi awudi efi nwum kro no na sa eba bewrasi ni twai mu ni ade ni nyina no ese wo maame ne wo papa esu ni bi nkakranka na wo mienu we di aba ene yato ne de ama wo ena wodi di dwumai no kwasem ni agura ye die yakoduru mfimfi aya na mo wonwum bi a mo hwe ne duru mfimfi bi a moto ana akoko bebo amade achie
wo bire kue ene ye no ye ene ye no ene ye na no obi adabio akokọ bebo amade achie wo bire kue ene ye no eduenu aka ne hwe ene ye na no obi adabio akokọ bebo amade achie wo bire kue ene ye no kotoko ina mana ho mene so ene ye na no obi adabio akokọ bebo amade achie wo bire kue ene ye no na Asante ma kan hwe ene ye na no obi adabio akokọ bebo amade achie wo bire kue ene ye no wa ma kwadue ofrefre akokọ bebo amade achie wo bire kue ene ye no. Wow. Ye na Asante hene Asante ma ye ne dia na ono na otua ya no. Dwumadi watu apo a wasode awoko. Ye wonwum bi a ye di agora kwaside bi waba ase ana dwumadi bi a enye yie nye nibre na ebi anije waba ase na wotu apo a yetimi eto abra woko ana. Nwum bi te se onso ono na de ne ho na wabɔ ne dwa ena wo so woko enti no betima to bi te se ode na de wo kuro wo se ye ode na de wo kuro ye wure wo kuro wo se ye ode na de wo kuro on na de na de ti wo so asole kwa o wade ya ka okay ani yen so ne ye de ade Nyansapo kasa mfonyini ye pese ye so de ne yen so yeko enti me mama me sima miensa ene on famfuro nwum bi obetimi de ato bia no on famfuro na afi yensu yentutu mfidi ne enko abra opem so akọ edie yensu yempon ti mame akonya da ho na je ai na se tutu nunu ami bodina mabu fumio koto kwani wudini na yami do na ne ai mi bodina mabu fumio koto kwani wudini na yami do na Yaa Asante manu ami bodina mabu fumie na kwadu wudini na yami do na je na kwadu mi bodina mabu fumio ane wudini na yami do na ye wakum chechire kuni chire kuyampo dawulomom na wakum chechire kuni chire kuyampo dawulon kasa na se tutule flaban o sani aban o jan bibio sho jare flaban sani aban sorio wakum chechire kuni chire kuyampo dawulo na wakum chechire kuni chire kuyampo dawulomom na se tutule flaban o sani aban jan bibio sho jare flaban sani aban sorio aye champ me ya di eni je kasi ejina ha manfo momo yedwa o champ me ya di eni je kasi ejina ha manfo momo yedwa o aye champ me ya di ahunfa kasi ejina ha manfo momo yedwa o champ me Nyansapo fo ejina ha amanfo momo yedwa o aye champ me Nyansapo fo ejina ha amanfo momo yedwa o champ me ya de ani je kasi ejina ha amanfo momo yedwa o aye sire nyame amawo na Asante ni sire nyame amawo wane ne mawano kotokwa hine ne mawano kasapre kwa na mapene no amampini yesire nyame amawo etu anabakonso. Onwa ena eman ewo no kotoko hene ne oti okrowie ene obrawe nwoma so Asante ni otumfo osei tutu a wotoso mienu nana pia osimpiti mprimprimu nana nabakon ayese etwie eso na otese edua frense guava na ne man ne tre no obi atimi esomu na ninu na chi obi anu nti aboa bi se wosene no a wosene no ene entakre hunu bema nana oman hene adaroma ya hene Asante man wonkwaso nana seze obi ware wo betopunu bi ohia wa obetimi afre wo Betimi afre ade fa number ne sa to obi mame 0244 588 357 0244 588 357. Okay. Ya mame, ye nuaba, ye sister.
ye yire eno abna Osua abna usua ena ye ne abebo nkume wadaroma akwanya ne da ho se nwom kro no na apese usua nwom ne to se ye nasa no ena apese usua nasa se sinina nkasa eno so utimi kire won obi se acting no pa ubetimi acting no oba mamrefia drama group we won ma noche prayer drama group ye panyini kwankyerefo Daniel yaw e champon wonna wodi yanim wono ne ye panyini kwankyerefo oba oba akwadere wo amane ne amamrem si ye twi kasai se twi na ye ka no ye nti ye ka se twi ne utwi esese utwi kasa no utwi manefie aso okay phone number to Javi 0244 588 357 abena usua akwanya da ho mesra wo frɛ na ekɔ frɛ ne ebe ye frɛ ye decent enya na dwudum yenu na akɔ frɛ akosua nwom kroto mesra mu moma ye nhyɛ no so ye de number to dwase ya dumienu du ba ko no ndu eni pɛ da no nkono ɛhɔ ye sua nwom kroto saa no kra no ye kra de number no kra me delete mesra wo afi an ko ka sɛ enu abana kyerɛ ne ho enya kyerɛ no wo kyerɛ ne ho wo frɛ wo ba panyini dumienu de sɛbi eno kra mpo kra de dumienu mpo de bi kra na bibi asi eno mpo kra de ohene kafra bia sanka kyina yi awade basi no wadi hwamo ahmache pententem na wodi obi ahyem me mete hoyi me dwuma me de ntimi number o pe me number me de be ma na emo mo frɛ na me hwɛ nkomo na wudi uni me die ni ba bia keka kɔ na unya me ne me nkasa biem na me hunu wadwene me kra de nko ame yate ase wo sinka dumie no de nha adwen obi wo timi fa agro bia wakina memini na agro ne baso na bia wa friends bibia se agro ne ntimi ma wa na kai se wo enu abana number o frɛ na hwese obetini aboa wa enya mfomso nti wo frɛ na pa ne nkomo no amana hu de ekoso etie mfansi na ye nsɔre so na ye fra ye bese mama ye kasa no enye de ne eni no eni enkomo Nyansapo kasa emfonyine so ye sanne na badwemba mu de amamo awie odi agro mu medi agro mu tia me medi ene abusua pani owusu duomi ye mamu nyina mo ene hwa awode ahene wa na emom ma remfisa obe subscribe obe share na be like na number na 78 na edato no nko ana se wo Nyansapo na na edi nkomo a obe frɛ na nkoye foforo na obi entwa twabutu medamas Nyansapo when it now, Mr. Samuel. Nyansapo.